Yema yatiefo nyina akwaba emfamra Charles Ado TV on YouTube. Charles Ado TV on YouTube. Ene yatena hye. The local sports stories in eba. Local sports stories in eba. Ensama hodo ekoso no ene wonim se yewo eye urom enso omilo qualifies a. Chese ye boy no no ho nsam ahodo pi. Awase ye break it ma yatiefo. Awase ye break it ma yatiefo. Oba Ghana ye transfer no guso no so ekoso. Ho nsam atisei ene yedine nyina ebre ye na tiefo ye tiefo enso hudie no so etimeko. Kuma se Asante Kotoko coaching and one sensem coaching one sensem to say and they breaking down and the Amina Tio Mekasa and so Charles Ado TV on YouTube, Charles Ado TV on YouTube, subscribe to my I don't want to boss up pap domano, boss up pap. There be also intimate because has here and so intimate through Kuma say Asante Kotoko Soya, Kuma say Asante Kotoko Soya, and I say Yako. Now you're quite day, I can't go to Kasoya. Only Mr. Kotoko Soya, she said, Coach, I woba, and penny for person with you money bottom, and so James Quesia Piamayoli, James Quesia Piamayoli, or not just obey a new coach, Adamo Kumase Asante Kotoko. Now just say, Coach in a baron, also a demanding players beer, what demanding players beer also here. No about Timon, no so let me aboard Timon, let him to find to my pa and so let me flat. Was you obey here a right back? Obey here right back. I just said was so up by giant. I just would let the war any easy crowd. A face on unse Kotoko. Was so about center and I saw room and so a left back corner. You better place me no come on Musso Timoko. You better place me no come on Musso Timoko. Say a cobasa just place me no kind and so our left back corner. I feel here one. I'm on so like carfessional was so over metal no. Metal on a day, who is a metal on a park to come further son, and no answer a I feel say we hear one winger, or join over anymore, and so Etima Shabos, we hear no bet anymore, and so Etima Shabo, when you put on important pop, as I any go share, once the first no, finish your general when you born about better when you go share bet. One of the show popia, or bet me a jipo, a control Piamba chain. Bobo alternative striker, or bet my sugar as a winger, or bet my ashago and open. Kotoko board no adisove. Kotoko board no adisove. Say, the same criteria second, who am the chief of staff of Mansia, the chief of staff of Mansia, 1 year, or 2 4 set to Albi or Tosin, you know, Pacosia, now from so ultimate team come home, not a first board no, I'm saying the whole for us at Miapa. Not just a board no, but the same criteria, I can say. Once a first night you board, the management you will Jabere Cosa, you couldn't put a copy a me, Charles Amity, the Jimmy sent me and as a board remember done one. Now a first sono, Messomatana say, I nipa Makuma could do you no I come home. Now Messomatana say Nipa Makuma could do you no I come home. A woman says a copa sana, and the Asujaba, na Obin Casa, Mena Mosika say, and then I'm walking dear. Mena Mosa sa na edin tawato eba ayentimum enti we no so betena se no mo so nipa akopene nipa akono enso appointed members no na afemo so na adwuma kama edi amakon se Asante Kotoko me ka sa ha enso Charles Ado TV on YouTube a you go so dey update ni enso etime edeba Charles Ado TV on YouTube more update a edin na enso etime bana onimi se Alexander Jeku aye Ghana yeso ye player Alexander Jeku aye Ghana yeso ye player. She said, Alexander Jeku a free agent. Na Tim Saudo Pina and so a boy on. Only say, Tim Fanny Strasbourg, a penon, Besiktas, a penon, Fanabachi. Tim Fanny said, Lima Chopo. But when not a Alexander Jeku saw no a free agent, no, not only former player. And so Edima Kumase Asante Kotoko. Former player, Edima Adako to Royals, Anti Kumi Francis. Anti-Kobe Francis, he said, boy, no one sample with her, and yet is a crack on Jeba, bonus for Anya Timby, others a boy, and so to make a shakin, and so Eddie Amomum, now Oko Serbia, Municipal League Nima, a whole Anna boy, and so Anya Timon, Natima boy, and Yano, and so a Tima, your friend is right Nicky. Right, Nicky, a whole Anna boy, and so a Timoko Shakin, I just said, Nasia break you down, and so I'm our Charles Ado TV. Charles Ado TV on YouTube. Nayanko 2023 Ashanti Region Inter-Schools and College Boys Soccer Competition. Qualifiers na so etimi course no nyina answer Milo qualifiers. I know aircourse be so at my set.
ɛsɛ ɔmo sɛ na teams maako ɛyɛ nsia ana de sɛ ɔmo nso ɛtumi protest ɔmo nso ɛtumi protest na asarebedi akɔn nso nyina ɛka ho na ɔmo ne team afɛn sɛ Kumasi High ɛna ɛtwi protest ɛne other teams no anaasɛ other schools ɛna ɛtwi protest sɛ kwantia ɛhyɛ kan sɛ na dɛn mpanimfoɔ bɛtumi atena ase na ɔmo nso ɛtumi biribiara na afei ahwɛ si deɛ bɛtumi ɛkama na teams no nyina ɛnhyɛ tena kɔsi nyambo ɛkyinam ɔmo sɛ fɛsɛs no aba bɔnten na nyambo Monday game no nso tournament no ɛtumi ahaseɛ na biribiara so ɛtumi akɔ so hyɛ no teams maako aduasa mmienu 32 teams no ana aqualify ɛnso ɛkɔ that tournament no na ɔmo tournament ɔmo bɛkyɛ mu 4 team biara nso ɛwɔ mu 8 team biara ɛwɔ mu 8 a kyerɛ sɛ ɔmo nso ɛtumi kɔbɔ that game no na ebiara nso ɛtumi akɔ so na say no teams maako 32 na qualify no ɛyɛ schools no say na ɛno nso 18 say na ɛno nso 18 ɛdeɛ SHS edikan uwam ɛnso ɔde jamfi SHS tosin you no aguna sectek no ɔmo nso ɛtimi ɛkɔ antoa SHS ɛka ho Ashanteman SHS no ɛyɛ Badomasi SHS Sango SHS afei otua so a ɛyɛ near friends say Church of Christ SHS no ɔmo nyina ɛnso ɛtimi qualify bi bosom ho frawo sectek no ɛnso ɛkɔ Dwamina Kenten ɔmo nso ɛconfidence commercial SHS no ɛnso ɛtimi ka ho adwaman ɛnso ɛkɔ Islamic SHS ɛkɔ Kofiase SDA ɛnso ɛkɔ Kumasi Academy ɛnso ɛtimi qualify afei Kumasi Anglican ɛnso ɛkɔ Kumasi High School ɛnso ɛtimi ka ho Kumasi Technical Senior High School ɛnso ɛtimi ɛka ho a kyerɛ mu nyina ɛkɔ Mankranso Senior High School ɛnso ɛkɔ Mpasadia Sectek no ɛnso ɛtimi ka ho afɛnhyehyɛ no ɔboa Sectek ɛkɔ Ɔkɔmfanɔnkye Senior High deɛ wɔ Kumasi ase no ɔmo nso ɛtimi akɔfa ɛkɔ Opokuwar ɛkɔ ɛyɛ ɔsɛ twitwie ɛnso ɛtimi ɛkɔ afei Our Ladies of Grace no ɛka ho Prempeh College Sakafia Islamic ana afei Sims Commercial ɛnso ɛkɔ Tuase Senior High School Twineboa Kodua SHS no TI Ahmadi a ɛyɛ Fominam ana afei TI Ahmadi a ɛnso ɛwɔ Kumasi